Aye Kumawu, Greda Santimemu. Na Santimano netifia puye femunusu neda. Kanti tuopa die. Brana Santin Kabumunyamba ya na maybe adane maino. Na kuroni dini Opemsuo. Ene eya de tosu mienu ewa aka nebu mu ekire akwasi de tosu mienu amane akwanso be masafu twunebu akodua wono ne Kumawu mahene esifom a wonne ne manfo ene ne mpanimfo ebidi ade hu so hene nam bre amane akwanso wakomo nananom aduane amonum bibia dia wo betena ase amamre ne amane akwanso sabre be masafu twunebu akodua edura hemfie ne manfo nyina da amane kwanso amomumu so ema won mu wura kwaba ohene tena se amane kwanso ne manfo be manu ade toche agene so se ade ntoyi ade nkomna metu yefie so be ma tena se no afena na brewa na se wamponsa on ne Kumawu mahema ebe ma ne ba ade toche wode ne nsato ne nsaye yeka se be ma afuru woni no oni nso ofuru no kire se wo hira ne ba ne bansu hira no Abrewa chire no ana Kumawu mahene nua panini aduana piesie na esumija mahene ode no mu achire kusi ntrama a otosom yensanso chia wonua ama no ade tochi afi wohwese Kumawu hene nsani faso no na ati kuromu hene na otira abra otosom yenu na afenso na Asante achimbo mpata mahene na efa penten ambassador afenso bema Kumawu hene nsabenkum so muso nua panyi na esumija mahene ene na brewa na se wamponsa etene nsabenkum so na ese ade no ana nananom odi nanom tena asesa mama ne amane kwanso ade hye wo Kumawu ni nyina eba be mayura ade toche kasa ade ntoye afrese ne da so tinkwam nanom awi ade adwumadie no ekire no yenyina enim se ena ade ne dwumadie ne da soronko chese wo famienu sanananom tena ase ma hoho no nyina beho ama mo ade toche wie yenso Kumawu afahye kese Papa Nantwie a ene ede Opemsuo ha ne nan ekiri ponson abepiem wo Kumawu no afi na eduru so nananom nyina da mo omumu so ewura dem koya amane ye wo ho ansa no wase piaba na de wo ekiri nso wo no mababeye afena na dwumadie no mpomponso ne duru so na hu se kane no nanom ayesika ne fufu afedi adane kokuntunkunim tete wasapa na nanom ko be masafu twunebu akodua adana pakan mu wodi ne tu ato ne kon musampa na kwadwo fekan suman ne bi na esane no be ma twunebu akodua na emu ne tena pakan mu atopretia tu ko nanim abo hene boso ko benkum abanifa kire sampa Papa Nantwie no afi na duru so Unse Kumawu ade sharing na ye tuntuntuntuntuntum edwani ma ye danka chesampa osaso na ye kro enibre na aba kantete na nanom kwa atara framsa no enne bia sinne enso ene de ye kwa ye nkayidum ye nkontwetri ye kwa ne nibre so akone mensemu
anase wamponsa oi ma fefe dane se komo wodane manfo ase wodane manfo ase wodane manfo ase Kumawu man waya amana yefe be ma afre e madi so aba e be bomu wura chidom Afena nananom eni Kumawu man nyina da etre ebebo be masafo twenebu akodua chidom ama Papa Nantwie a ene mfinhia dunku na akiri be ma etwa no edimu aye kama Sabre kotoko hene bomofo na adrobo nso hene na edwam na dankwa yewura na eduru hono na atepa man hene na edusi akire wampem Kumawu man hene nua na atepa man hene ye aduan na afenso na de nyaase hene na akosa yadom otoso miensa ono nso aduru ho bebo be ma chidom afenso na ifa penti Kumawu man hene wonua asante achembo mpata man hene ambassador nso na ewa na mo bebo oni achidom afenso na nanom aduanafo na ebienie na oti awere a otoso mienu tikurom hene onna na kwaso hene na osefu so adutwum afenso etafo no onu nua tewia na aka ase hene na abekwa abodom hene na afenso kotoko hene chiame baafo jaachia mwante nanom nyina ye aduanafo ombeta be me afenso asante achim bogu man hene ono nso aduru ho na owusu ampa otoso mensa nyina enimonyam hyane asante nkabomu ene se ebeye na tetentete nka mansuti nanom nyina de aduru ho ebebe be matidom amane kwanso be Kumawu hene wonna wo nsuta man hene sabre nsuta man hene obebo wose be Kumawu hene chidom amyetwa Papa Nantwie no Basahena no usu sechi otoso miensa ono kroya ne Brun East Regional House of Chief no President no ono nsu duru ho bebo be machido nananuma mahine nananuma mahima no bebre na de omani monyam beta adwumadi achi na ekua free ya wotoso miensa mo afo mahima na manso kwanta mahine na bikusi apia na joso hima afenso na manso kwanta mahima no nyina da de omani monyam beta adwumadi achi Bema tena sisa no na afi na etitiri ni apap ni bedru Kumawu a se bi omema bema de tochen na afi nso won mata na chiama wetimi atwa papa no amane kwanso wetimi aye ne prekope
eye soafo a ohwe asantima ntemu ha Dr. Frank Amoakohene afenso eye soafo a wohwe eye ahini ho nsem so eye Chief Stancy Minister Onimunyamfo Ahmed Ibrahim ono nso de nanimunyam kota adwumadi achi Onimunyamfo Kwabanado fo nso de nanimunyam kota adwumadi achi ono mpo de Kumawu de hye brekope enye wonom nko abambofo ofasa prosfo asrafo dumgya adwuma yekuo no immigration fo nyinada wonom de nsa koto nsa yam ema bema monehyo ema anwade toche Afina na pomponso no ankasa eduru ho be masafo twene akodua si fom amane kwaso ko papa ne hene de papa bia no si a sebi yekotwa Papa Nantwie no Muse be madene ntuma asini bo onigina ne nchen eni breso Kumawu nyina ne asantime nyina da gina be mechi boni chidom one wonana no kasa de nsegu fom efre nanom edikanfo nyina so omu megyina na chi afi na edru sebi papa wonana no nyina gya na chiri ma no be manso otwabi edihye wonum animonyam de be megina eni papa duase sa papa dua ya akro ya na sebi obitwa Nantwie ya yede be ya amane bia yede brono Pempi obi ti bebi obisa no obi fa kotokuro no odi kojam obi a ne yeye ne den debi amane no entesa sabri Nantwie a yede ne be ya amane no na mrantie twene ne mu no so ede ne ba be me ne mu Kumawu be manwa bedika ne sekan ato aboy minimu okuni wia wotwane de na papa sene de papa dua yi bi abone mprensa be metwa wie so anu a na afei edru Kumawu adehye so se bebre danka nipa yesi wusie kumu nyina enne Papa Nantwie be masafo twene bo akodua oja ewo Kumawu eduru se dia na ato ani bre kwabra ne tam nam no watwa ne de yenso ni mu wa kire se wo be ma wafa wo no montem woduru do no wosre no wode eduru ne fie amane no musi nipa bre wo no muti efie bia mu nipa okwa wakotwa ne de ene ne fiefo boa no yere no ye bono ho ban nipa nyine tuafu mu se kwabra ne atwa nam de ntese sampa tete anana no moka no eni akire sa ebi abenye
de ensom ne enkora ne yi amane akwan so de mpepi yate ne se papa no ukwana wutwa nantwinam ne bia wutwa ne nyina ne yebro nanso entesa we de watwa awie no wutwa ye nya ohwe watwa awie na wudi firi ho no ende umfa ho totroto sa ende bridam bradam de ubejibi kopem se ubenya wutra didim akope efie bi mu ahye na tresampa waye be ma prekope watimi atwanam ne bi na wo ho denfo kewu oyonkonya trididim no de nam yesina ene ni fie mumome yemonosi efie ni mu mema ne menyina da bonisiri ne senti wo kofo edichi asada no ebe fie ni mu manipa nyina da ma no mu ebo no wesi ne de echempaw yenkase chekuro ne oyonkosi akonkon a de busuafo ema na mu no na yonkofo nyina bebu ne chidom sene se wo bema ni nyina ne se Papa Nantwie no kwabena ne atimi akotwebi so otwa Kumawu twa utwa akesio ni nyina na ne se Papa Nantwie no watimi atwebi ase ofie ne monyam Papa Nantwie afashe edi no Kumawu afempi mienu ne aduonu nsia de Opemsuo 109 echiri ponso de besom woni